Are you for a crapping for by a sooner for a sooner in a sort of so I really so you're crapping. But I should man who said, for a Kodama and so man, if I be free for them. I know him. Number media 3 smart him. The baby will all. The baby mean a man son of the baby will. A baby chrono can say the year number 1. The baby will all. Bia can say, oh, your man's like a cadia, or what? Or Sapadiano, Sapahima ye, man, but the 4th was to be the mentality. Number 1, the plan is a Puduma say, also Sagrona. The baby woman, I mean, just what just yet, me and your dog Francois, made another member. The moment Copasa, Yano Babaya. Nana been in one shed. Suma Konyaman, so dear, say, I dare say, a bear so. Never yes, Gania. What I saw your cook, Master, the end of the year, no, and the program and come up. What I said, Suma, just a cram back. Never Buabas, 1 7 bush, no one but the local Master, and the program at the end of it, simply to you. I will share some tea on. Wapa dia yemi Shabranti ati semi makosuku mewie Edwuma dia edwuma minya bi nyo arewu se nkura ni se kokoko edwuma oni babia dakropa na ni bo me so o se abranti ye ko no kina waba ade ati bio na mi bo ya ko no kina waba ade ati bi na ba ya ko no wa ma bi nti o ma edwuma anye o eye broni edwuma nti o ma manye bi afa we nye broni edwuma we ye so tvgh abusia edini yesai so tvgh abusia so nya subscribe channel subscribe no like no comment no wa share the ama afoforo so ye be dey ahwe amamo mo so fu kwa alaska dey maintenance you mi gina o se cream ai mi gina o se cream ene metum kuntugu asa asamara nko ene metum kuntugu asa asamara nko ensema mi be hwie gu na no woden abusia die din kan abusia se wo dwumadie bi na pese wo di na pese obo hu dawuro pese ye bo hu dawuro di ma wo tentafidi no so ai tentafidi asa na making pese ye hu advert di ma wo di promote adwuma bi a wo ye bi ama wo abusuya fa na brada screen asisi afresisi a fresh salty office for nenu ni nkomo bibi kituwa bi na ebe di wo ni ya ye hu de di ama ya bo hu dawuro di ma kama e wo tentafidi no so ti fa na ma se ne fresh salty office a e be jo freso na ya boa wo ama adwumadi nso ede ayeye wa ama no ne wo Ghana ha ba bibia wo pia fra na ma sisi ai ba jo so pepe edin ye so tvgh se mbika kan unya subscribe channel subscribe no like no comment no share dia ma afoforo so amaye dai omonya bia hwe ai ene da afoforo ene ye kofa hin amosomfo ene me kasa kese me kasa kese mbere fo se ye di adwen da kire be hwe so fra odu obi apie odu obi secret odu obi apie ewo Dormaaahene kuro eye Bono Regional House Chiefs for office Bono Regional House of Chiefs for audio bi apie obi ka se ne hwan audio na apie na wa beka ne hwan bio ye na na ba akopɛ wo si ade ona na adwo bedu audio bi a sebi no mu di nkomofa SumaHene eni ne kurofo ho omo pese be pie wa santemam ama yatie ombese otumfo bete e wo masem bio ena obi aliki audio ni abeto abanten abusia ye nkyere ho ye nkuni nkuti audio ni mu nsem na ye ba ye de mu nkyire mu be dai bebo ye kwa basisi a pia pretty for na dru ba bia sa akonya ni si sumanti edu ba bia kiti bi o ya edu ba bia na sa de no menpe Kosi nyina se atika nkufa wo yati suma wo akonya ne ye nyina nya ya dia na se se dia me de bibia me ban ya me se akonya no me nka se bi ti so na on free so ana ne be de be si so se bi on free every na kwasa nya Dormaaahene ntia akonya ni so ana be ka so kra to wo Dormaaahene bia be si suma akonya on ne don ba mra ho abuhye samote dia oka opeso o kire se Suma kunya na wo mu besie bia no obeka atoa akopim se obewu oka 20 se owu krampo na kyese Suma kunya no aba be ye domafo de o mu na ese o mu sisa kunya ne ma wo mu
hwe sumafo mo ya a big mistake abrante ni wie makunya no hwe intelligent way no wa wie kunya no dadada esanse ma adwene koso ni ntino muhu de ekoso unfortunate se papa ya amfa audio se amreme ama ma ante ho ancha asanteman ama ya amwa sumafo a me se Dormaaahene afa kunya na wie o se o pese o kato na o ye na on record se every record no suma kunya na ye Mahene akunya no Dormaafo na eso osi akunya no Dormaahene na weso osi suma akunya no esi dan na wo a wo ye Dormaa akunya wo ye Mahene akunya ti se suma de na pepepe no esi dan na wo a wo ye wo na osi suma akunya Dormaahene esi dan na wo na wutimi si suma akunya emane ye just because wo na odi gazette na paperwork na be ko national ni gazette say suma akunya ni ntino wo pesa wo kato wo eye no on record eye ni paperwork e wo sign na wo da chi bi no wo be ka say suma akunya ne ye Dormaafo dia o ma adwen bone abusia so ma de ekoso na mo mientie yekoso ni ntie audio no mu sanko hobi o da muti yo suma ho de ne ye pa mana ho pa so ho di makonya no on te say ye de ya na de shene mi enu se ho de ya atoase na aka na se na mo ma de shene bi ya timbi on se wasa aka se sumafo akunya na se ni omudie no omudi omutiye na ente se ono no ne die no esi dai na wo se sumafo akunya no omutiye na omunkunya asem na omusie na eye simple ente se wo de akunya no esi dai na wo ka se suma akunya no wo na ese osie suma akunya no mudi bi yeye esi dai abusia sa fide mo wudi ekoso Dormaahene o besi oye wowo wan hwe ya obewia o simple wode na adwe be piti o simple because oye judge ni tinde bia na wode na adwe dada nkrofo me say Dormaahene ade bia meka bia me emrante hene metena se me digest ade no wo abontene because se bia bu se bia kronto eye krono sem na wo bo wo mu no eye mfreni ma sem na wo ka kire wo mu tinde na wo na ese wo si suma kunya e ba ne sei abusia ye to aso onye se we di ni we di ka se wo da ho die ye nkro ye pa na de ni we di ni da bia asem de wo to we da masra sa bi she na na wada Roma ngo wani ma esra wo enya botrema se da bia ba ya se wo Dormaahene na penso wo kuno odi animu a enye suma babia besia enye suma tieni yo okọ sumafo ho no esanse omunim kunyasem ntino waka kire omu se babia besia bunu a ono no Dormaa waklemu sese bunu woni na ye ne dia tieni ye pa opeso ode ne hototo asantefo enti wo kirem se bunu mantem woni na eye ne dia enye Dormaahene epenso enti bura mo woni na no mo amunkunya na mo nsoma santiman ni na no o chese e ho ne ye ne dia utimi kran fa won toto eye enkransa Mahene na nka mpese o do ho toto techiman na nka mpese o do ho toto wo mo a o mbemben o na tebubu sese no o klemu sase na wo ho na wo mo maka o mu ho abomu eye Dormaa ne na fofo ayen fofo no o klemu sase ni na o klemu sa ahini ni na se o ne du o mu so o he ne kasa samotie etino omu na omu hono sumafo no dodo na sebia bro sebia krontoma no da sumina so ebi ye nkurasefo omu ni mahinie omu ni mamamre ne amane eto omu ni omu left and right eti Dormaahene ene ekese wo mani no ensema ekoso no no mutie pa ya na nye sumane say umo jasini ne ba ote ho na mwa na ma ba na me da ho ase sabi kan ma yo ngotuma yo bi amana aforo so tie wote no kan mama sa mo ni biem ya na nye sumane say umo jasini ne ba ote ho wo say ni mo jasini ene ete do suma kunya ne so tie wo say ni mo jasini ene ete suma kunya ne so eye dai ena Dormaafo moja ekokodi suma kunya mutie ne ye pa ennioma na Dormaahene ye ne sumafo wajiwa kunya na wie hwe ode de sa na obo pipa we kato so na ode abrem oso ye de ye eyibi na masensan enu ano no akunya na be ye omudia tirie pa watime ka no odu ani mu se ni moja sini ene di esuma kunya oboa opa wi akunya no
yɛntoa so so ho nyɛ mɛma yɔ da bia ho yɛ dɛ wayɛ di saa di ne na mɛsrɛ ho sɛ moatoa sɛ ho wo so ho a mɛma aba abusuafo mmienu yeyeye aba wama wobaba wama no wonya busuani wura kasapra wada roma ɔha tana aha se no wo klemu sɛ afi no klemu awie sɛ akunya ne yɛ ne dia enti sɛ basabasa bi kɔso a ne yɛto yɛn sa frɛ na wɔbɛba ɛwɔ so ɔba ne mogya sini ɛne wɔ mu nyinaa enti ɛwɔ so ɔyɛ dɛ ɔba which means sɛ akunya ne yɛ dɛ ɛyɛ ne dia nti ɔno klemu ownership ɔno pɛ sɛ ɔde ne ho toto asante asɛ deɛ ɔno na ɛkɔnka wɔn ti sɛ biribi kɔ so a suma akunya ne yɛ n'akunya nti ɛwɔ sɛ biribi kɔ so a wɔn tu wɔn sa frɛ na ɔbɛba aba bɛsiesie asɛm no because wɔn kɔntɔkɔ a ɛwɔ so ɔno ne ba ɛbɛka asɛm no na adeɛ no unique bi wɔ mu a wɔde bɛkye Dormaaahene na wɔn bia bɛhu sɛ ɔyɛ ɔtorofoɔ na wɔn bia bɛhu sɛ adeɛ no a wɔyɛ no wɔn pɛ sɛ wɔn nim de ɛbɛhu akyire na wɔn yɛn toa so yɛbɛhu deɛ ɛbɛkɔ akɔsi. ɛnasɛm no ɔkɔwieɛ no mɛbɛsrɛ ho sɛ mekɔ wokuromɔ suma ne hyia no a bayɛ sɛ yɛn register no ɔyɛ ho mogya wo yɛkɔdi ɛne yɛkɔdi afahyɛ na ɔbɔ dwa kɛseɛ ɛsɛ sɛ nkɔ mankɔ a nanan bɛbisa m sɛ na ɔyɛ dɛ ne yɛ hyɛ yɛ mmara na anyɔmadu ɔnso asa aka bi mu wɔse de hyɛ no a wɔsɛ ɔdi suma akunya no ɛyɛ ne mogya ɔklemu akunya ne kakra ɛtumani bɛba mo ho soɔ no na ɔfa akunya no awie na mekyerɛ m adeɛ bi yɛntoa so woka sɛ ne wɔnte aseɛ ne yɛ so yɛnte aseɛ ama na wankɔ ɔno bɛbisa ma mɛnya asɛm na mempɛ sɛ mɛnya asɛm so wɔ ho adehyɛ mu na nti ne gya nkufafoɔ nam wɔ ha adeɛ no yɛ mmienu sisɛ deɛ akwamu a yɛ nyinaa yɛfiri no hene aba hɔ na no asɔ pomponsom ɛhyɛn wɔ house hɔ nti me deɛ maka akyerɛ ne sɛ ne pɛɛ se nsɔre a wobɛnya ɛyɛ suma sɛ wɔyɛ akwamu hene deɛ ne yɛ nyinaa yɛ aduanabɔ deɛ abusuasɛm ate sɛ wɔbɔ akwamu wɔ mu ɛnyɛ aberanteɛ wei a Kofi Mensa aka meyere tumifo ɛnyɛ ɔna ka kyerɛ yɛ sɛ wɔmfiri akwamu no ɛnyɛ ɔna ka sɛ wɔmfiri akwamu na wɔmfiri Cote d'Ivoire ɔhu sɛ ɔkɔkye sɛbi aburu sɛbi akɔntɔ nkurasefoɔ no bi wɔ baabie no ɔtu wɔ mu kuwa enti yɛ sɛ no ɔkyerɛ sɛ wɔnim amammerɛ ɛnso ɛberɛ baa sɛ asanteman yɛka kyerɛ ne sɛ ɔfiri akwamu ɔfiri wɔ sɛ ɛnyɛ nokorɛ ɔn sɛ ɛnɛ wɔn ankasa n'anim to secret audio ɔn sɛ ɔkɔkye abusuafoɔ no kyerɛ baabi wankɔ na obiara rekɔdo no ɛnɛ ɛpie wɔ n'anim sɛ akwamu ɔmo firi akwamu wonderful nanso ɔbɛtena bɔntena na ɔgye mic na ɔkasa wɔ social media so a ɔmo obia hu sɛ akwamu krampo onim hɔ ɔmo obia hu sɛ asumenya kora onim hɔ ɔmo obia hu sɛ kyɛsɛ asanteman kora onim hɔ na wayera n'akyi wɔso ofiri Cote d'Ivoire abusua yɛntoa so ɛdeɛ sumafoɔ ebia me ne ma ngu ne ka wo bra na ma de sie ba no asɛm na hwɛ kwan a wobɛfa so a wobɛyɛ dɛ wobɛtumi asiesie bɛntwam na waka baabɔ nti de sɛ ɛhyɛ no sɛ na ɔsi teɛ no sɛ ɔba na wohu no a wobɛhu sɛ de hyɛ bia pia sɛ mo nyinaa wobɛyɛ ne mmoa na saa ama nso yare dɛ akɔfɔ na sɛ asɛm ka ho ma no hyɛ su ɛkɔba sɛ nana kɛseɛ no kora ba na anyɛ yɛ a asɛm na ɔnakɔ bɛni ɛka woyɛ ne nuanom nti na mempɛ sɛ ama nso ba na nkaa na ɔnyɛ yie sika nko a ndeɛ hyɛ mu a ɔnyɛ sika ketewa so mpɛ so a asɛm yɔnkɔ bɛni menim bibi kɔ pia kitam wada roma na wie mmɔ ha yi a deɛ mɛsrɛ ho sɛ biara bɛte saa deɛ wei abaya ase mɛka sɛ sɛ kwafoɔ ɔpɛ sɛ wɔkyerɛ sɛ suma nkonya no wabɔ ho ka nanso ɔboa ayɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔclaim ownership nti ɔwɔ sɛ ɔyɛ n'asɛdeɛ bi a ɛwɔ akonya no ho biara na asɛe no ɛnɔɔma bi ba bɛpie ɛnsɛm a waka kyerɛ ɔmu nyinaa no ɔbɛka asɛm bi wɔ mu sɛ
Shena wo bia mfa suman konya asem no anko asantemamu na wonu pefese se asem no ko asantemamu a asantehene opimso nya mekase to me nsem fatampo se nana mekambo odi hu na emom no meka asem na odi pie mu odawro ma otufo nya mekase be biewu ewiase mu fanani na wona oteso Dormaaahene wu se oba na asantemamu a asantehene nko na esi ahini a odi emogyamu na odi si ahini ene sei wo fra fanu no obi abonu nkuro no ohu ba bia akunya ni free because asantehene onsi akunya abra onfa mogyamu ensi akunya no because oba obobo wabusua dua no ahwehwe mu no ohu se wona wo se fata no ohu ba bia akunya na eda na odi ato enti Dormaaahene nim se asantehene wode no kore ene si ahini etu obeka chi obu se hwe no manfa asem na nkokumase na mo di asem ne kokumase a asantehene be hu na chire aha na emede no abusua montamaso na munti asem a ekoso ni ye pa Dormaaahene che kuntuna se a wo twetwa nkrofo asum o tata nkrofo wo buli nkrofo na se ya nhwe ni ye na National House of Chief man hwe ni ye abrante ne no ma bi odi bebia mo nhwe mu ye because Odim pefese enkunyasem de asantehene enimu pa enti se oye vragadam bi ewe okra na se ho a na mepie ewe asantehene nimu a ye beche no enti woti wo mu wone se hwe na wo ma mfa asem na nkokumase because asem ne kokumase a asantehene be hu na kire obekire odehia e weso odi akunya no ema ne yeye enti suma munkunya sensem no baabi atochima Momodian say, Mubeba Santehene, no one swuguni naso no abuamo. Because audio way a very, very important pa. A bushayen tie Dormaaahene ekaya. What tea woman one say, Shano man fast some now kukumase. A high yammy pa. A bushia, you will. Why do Babu do it? Yes. Pinum better than Sahana Sissy. Yes. You see, no all of this, on Charlie, and the gem for my papa. The old master number 1 also have been better not Camanso. Sana say, Abayo. Say, Baya, who say, and on say, Yana, you have 4 babies. Number, be a Ghana for the sake of corners are this year. Also, and I'm Sana Melvin, I did a Ruby, a crapping minute. Who said, Badiness is a blanket call? Meaning someone who was social media, so a crapping minute. Badiness. Yeah. Now, only better in the season. Emma on Gaon. Are you for a crapping for by Asuna for Asuna in a sort of Gaon? So I really said, so you're crapping. But I should man who said, Drona a Kodama and Sona, Nipa be free for Jan. I know him. Number. Media, free aid, smart, the baby were all, the baby money, a man son of the baby won't, the baby chrono, can say, would the year number 1. The baby won't be a can say, oh, your man so I can get there, or what? Or Sapa, dear, Sapa, him a year, man, but the 4 for us, to be the mental. Number 1, the brand is a Puduma say, also, Sagrona. The baby woman, I mean, just yet. But just yet, let me and your dog answer. Made another member. No more compensate, no papaya. Nana be no one shedder. Suma Konyama and so dear. Say, I dear say, a bear man so, never give you a Sugania. What about so your cook must at the end of the year? No, and the groom and the carbable. What does this Suma? Just a crown back. No, but Wabas 17 bush, no one but the local must at the end. And the groom at the end, and simply you, I wish I some tea on. Was it well by a wagon and say, oh, dear, 7 Kumas and what 2 warning? One pese Suma Kunyano, a Boko Piu Kumase, a mass Antehene, a who actually. Enti sumafo we de wo bokwan na to amamu. Ekwan a wo de SumaMan be tie so no
Ekoya okopre gazette e de ma SumaMan no e ya asem sebe wo munim SumaMan wo ba bia o tumafo abusuafo tenase o mu yi o mu de hye konkron no a wo mu di paperwork e de ma Dormaaahene say we ne yi no na we ne wo secret asem no wo de ba national na ye gi ni tum say o manhene Dormaaahene amfa say ni pakro na anko enu odi wo bifoforo enu afa kuntuna ase enu adane paper ni bi te se ne ya sampa odane papers ni bi a ode ba ya ye che no ba we ne san say asante ye nim ni ntino ye ne emfa ho eni eja ne sa eni ya de omuye nationals of chief for ye ne sa de ma no ena sese na buhye na nya manso enti saade we na ekoso no Dormaaahene ni mpefe se ekunyasem bia ode ne ho bewura mu bia no sa asante hene tia obehu akire entu de bia obekọ ba bia ekunyasem problem wo ho no a obekọ kọ hwehwia mu no okwa no aka che o mu se hwe na manfa asem na nkwa asante hene wo because asante hene tia asem no nanim begu ase eni ebehu asem ni simple ene ne bobre yebehu nipa ode hye kan a wo so odi akunya no enti de bia Dormaaahene etwati wo mu sentie biem asem a wokaye nye ntoa so Yes, ya kramba. Na be bua bas one sem no o sunyane. Na wa obe de be kokuma se de. Ene ekoro na de ende me se pretty o. Se be se ayi. Abusia mo sempa. Ye ntoa so na ye hwe de kokosi ye. Buba o. Na obabo. Yeah. Nta se me mama de sie no. O nim sa me so say. Yeah. Se sika. Yeah. Of yem tam. O mu sa man so we bai. Na mu bibi o de aye. Ama ya pre. Yeah. Okay, was it mansu ye by and I say or refer some with sampa for the enemy no. Because woman pray on one cousin in preface say some panyomana air cost one or no crana who did to know ye be nashe or ye jeffo. It won't pese Bono foreman temu anase no krebe dedi say enkunya sensem no e be ko pia sante hinani on penesa enti o ma o mu warning what as one kind was say wa obeye wa adwe say odi asem no ko pie kumase no ene beye moja sem ene chi se okunu on twuma woda say abusua kro no ontwe enso yin abusua o e obi abusua ene onu no si na kunya ene wate ene obem say aso obeso wo no ofa chire no change akunya nipa na obedi ade no adane no no ode ono no pe e de akwakusi ode ono no pe na fa chire Mumasi makunya wie no no na fa chire enkrata asem no no aten no no da ba national esanse national so de enya asante akunya ntini we don't pay attention to it mesre nationals of chief Dormaaahene the people work bia ba mu pay attention pa because bia na wasesa nneoma no de obi fofo ti ba bia on fra busuani mo no de na ba besi na akunya na ba ye ne dia sana sese ne strategy ba ko oye no wodi ofie enkunya sensem no wodi paperwork ebe call national no why say post office no wodi paperwork ne ba national ne agazeti nipa no no atene no de ono ani moja abesi so no de abantu ani beba ho so no say wo yini be ni hu ahene koye de na kwa akoba obeba wasi we mu na national for je no atene akunya no dane akunya no kra de amawo ebi no de ayesumafo no enti SumaMan a wote so onyo de hyekan omunim no kra akwese abusua family friend na Dormaaahene akwa kani ade no na ode SumaMan wi ya ni tru to ka se nkruma kwan ode na sisuo abusua ye nto aso na konya no no wodi ofri jankufa akopeti pretty jankufa abani ya de kan bomi ya tindi se da bia ba pre na ho de ofri ya se no ko ha ofri ya na ko ha abani tina na wada roma ba ya asama de na no am se obi bia se wo mo ono nyina ho de aso anye ya ho ka ho bi anye ya ho ka ho bi kwaso de enemy okasa se kwaba se me de nim se ntiase baba ntiase kra ma woni ne amayo onko ho krom doma akonya no onko di kase nkodi nfa akonya no na me so akonya kase me nyada na me fa na ha moa enta singeba ade asingeba ba abusua semate enada pa odada wo mu
o kire busua ne se sumafo ne se ekunya na de o mu fie no se enkunya sem na o ya ma wo mu no se anye ye anase ho ntokwa ba o mu mra Dormaahene o mu mra Doma emna mefa Doma ekunya nini no mra suma emefa ekunya nini na wo ukoti bu ahin enye nkora na abeka sase wi akire wo mu a enye se bia bru se bia konto enye wo mu o ma dwene ewo lo pa na abeka sase wi akire wo ma ukote sase wi ewo hin se sase ne sa anye ya udim de obeye ono no me tene na kunya no Dormaahene nye serious Dormaahene onye serious Kofi Mensa aka me yira tumifo unye serious wo abra bomo ana kontompo ye odasa wo dada nkora no wachi abusuafo na wo mu illiterate ewo eye nkunyasem ho ena wo ka che o mu se nkunyasem no kora mpo ne se wo ba manso kora na wo pese o solve akunya na wo pese o solve issue ni ma wo mu a wo mu mefa Doma akunya nini na wo so mefa wo mu akunya na se wo pese wo calm wo mu down wo yo torofo Dormaahene wo yo torofo ankasa wo konkomo abempo tiri so hwe onoma bia wo ye bia no e ba santimemo yawa yenim de ekoso nyina na me bomodi se me expose de bia hweka se bia wo kan se nkunyasem na ankoye ne ntokaba ho a wo ne Doma akunya ba mu omadi na wo aba be di omudie no hwe kwasasem a wo ka kire omu ye to aso e ntin di bia sa wo re so kra na de na ya meta na wa ko nyama se na dia kan ho wa menka sa nyi me pa nya dufu dini David timasa wo se wa kremu akunya no wo adwini ni na miti na ekoye ni na no kremu akunya no wo ti de okan wo se wo mu medi akunya no no so medi we no antwa ye krampo ono akra betima di akunya no kwasa aka ho ti agripa wo mu ena omu sere no wo de ayese de abusuafo no mo de ayese de wo pumuko mo nketenkete Dormaahene pumuko mo ankasa wo se wo de ayese de a wo tenwa wo sere wo ju akunya in the intelligent way no wo to wo sere se wo no betima be di suma akunya no wo betima di ne de na kan wa se di suma de na so wo di akunya mienu hwe greedy Dormaahene greedy pound wo hene pa ni tipa se hwe Dormaahene o greediness wo pese odi Doma akunya se di suma akunya wo de aya agro no kremu akunya no wo ni se bi agro no odi o fa akunya na ankasa tena ho na sere abusua muntie ho biem ntin di bia sa wo re so kra na de na ya meta na wa ko nyama se na dia kan ho wa menka sa nyi me pa nya dufu dini David wo de ekoso abrantie no nani brasem pa Kofi Mensa nani brasem pa no oka no na momonti abusuafo mo to a mo sere munim se ade we na Dormaahene kana ya agro na odi mo taw na mo sere me ye di fudie ni oboa eye greediness kakum abusua ye kire kwakuo num kakum ye kire kwakuo num se makotie ba makotie audio ni mu nsam no abusua se makotie audio mu nsam no se wote nsam ekọ wote nsam a ekọ so se wote nsam no se wote nsam no wo se ompese ade ba akopọ ne megina asem so aka bi wo mu me nana no de bia me kase me nana Dormaahene no se bi o me papa no me nana no bibia no se obra bia obo me mu obi intimi nkase ntia ne da menye bi so da menye bi da na de tie ne se asem ba akopọ na wo mu ompese me ka me address kakra wo Doma asem ho ye nana agema badu ada wo ma onana wo de hye we de me ka wasem kakra de tie ne se nana agema badu se ompese suman sam no ene sansam na ekoso no ebe oni besa me ba manhia mo de bedu kumase e fa manhia sam no enti adie poti nana agema badu eye no suma se enti ompese suma sam na me kan ye jireme he suma hene ompese sansam no bedu kumase enti na ompese saasem no kumase bete na SumaMan fa wani mienu se to fom yie ewo kuro na wodi hine wo mu no fa wani to fom yine hwade na bibi koso wa kira ebia na wonim be ekiri asem
enkrata sebetime koso wo suma konwa ho a ebeduru mrebi no suma mpanimfo suma trankonwafo ntimi nyi hene ewo suma kronim ise Dormaaahene kro ehene ne bitima yi hene amamo nti mo hwe ni yi because nsem bi wo suma se wotie oduo ni mu nsem a na Dormaaahene kasa ne nsem kan mu ne mabi no mo hwe ebeduru mrebi ne nkrata semekoso wo akira muntumi nsia ade muntimi nsi wo hene wo kro suma kronim ma ne nya yie age se Dormaaahene kro hene na ma besi hene amamo nti mo hwe ni yi na ko ye too late ai mo hwe ni yanko ye too late ai na SumaMan wadawroma ye de ni yie ni ye pe no enye da bia ne ba be kase ena ma ye sei da bi na SumaMan se wo kwa hwe wachiriye dan wachiriye wachiye because ensem bi wo wachi a wan hwe da achi bi na wadawroma ani die mu ara suma kuro no sabi mo be kai ni me bi but na ye too late tebe sere suma atrankonwa suma no hene ye jireme atrankonwa ai ya mo suma ye be sere mu nyina se mo mamani ye dai enafom e wo suma akonwa ho na Dormaaahene e wo different agenda e wo akonwa no ho ye de ye ya dwene na kire ye saa me ma dwene na kire me saa elfa ensem a me tie audio na me tie no me ma de ma dwene kire me no se akonwa no bedrum ebi no sabi predi asa e be ye dian mamo kakra nti esramo mo ni na fom na mon kam mum suma kuro yire me mon kam mum na monye baako na praye wo yi baako bu kam mu mon kam mum na monye mu kuro siwo yi ni ye mama wa ni metima ka kira no abusia so nya subscribe channel subscribe no like no comment no share dem amforo so nya bia dey ahwe edini ye so tvgh edi ye so tvgh ai baako pe mo so go kwa Alaska ai ene me nkasa kase midi masia eye secret audio bia epie free eye Bono Regional House of Chiefs ya eye na Dormaaahene ene da na no epie free ho no de baaye no ehun sensem ena de ma no enti wo comment bia kire wadwe comment section ase enya atedie enya bufuo yenka sentia obia enu ohini bia atem ha sei oba no kire wadwe fefe de amaye woni menya adwe nteze ni matem kasa o minu ya say that you simple meto ase medamu nyina ase mon subscribe channel mon follow ye na ye woni pade emamo so tv dwumadie so yede mwesi ada sene beto aso mo pia. So thank you for watching the video. Thank you for subscribing to my channel. And thank you to those who are about to subscribe to the channel. Please subscribe to the channel and share and like the videos that I give you.